Abusia osahen me da so gyina me na so. Na no me di baby ba me so bi na busa me se woye amia na me kyerɛkyerɛ sɛ wo fufu ana wokum so no na wo de wo fufu mu oburo bedi a sɛ de ti de okwa akodi odwuma dɔko no. Me nua ba akotwa odwuma no ahaban bi kyerɛ yɛn. Nanso na esum ntuma hu ne yi nti mama ntumi ampostu. Me di ka hyɛ mbɔ sɛ me ba wura mu a me ba fu mu a mehu bi ambe mama eno na mo hwɛ no odwuma sei na ɔteɛ. Na ese de dɔkono na ɛso no nso na emom me kyerɛ sɛ ne hine no ade sɛ kontan enie sei na odwuma teɛ. Ɔmo yɛ bibiduro no ɔmo tumi twa ne hine no mu na ɔmo de ade asi hɔ na aso ne nsu agu ɔmo nim de ɔmo de yɛ na haban ni nsɛdua no so ti nye ne nyina na ebetumi enya so no de amam ti sɛ na haban nti mekase na haban no so ti sɛ de banche haban de ne tie na ne nsa no akwe ti sɛ de di bodo no enie ti kane na yɛ wa ha no esua no ne nkwala aba no krampo de oka obi enu de sɛ onsasi a na anwan no na eye dede ti we nyina na de yɛ akansi eti bia odwuma a me de ho do ebeba sɛ wukum so no de wo fufuo mu a oburo bedi a obekwa kudi dwuma dɔko no dwuma na nkasa nie eti bena na ɔsahen me de brɛ mu no nyɛ de obi aka nko na ye de ano ka bi sɛ de bia obi abuba kyerɛ obi na ɔno no obu bɛ na wonim ho hwɛ no me de ebe bia na nanom de hyehyɛ ne sɛ ya de ye figures sɛ de mka sɛ ye nkonta ntu hu a obehu na ye no nie we ye odwuma yɛnhwɛ sensam da na me pɛ sensam enu nie we sensam dan me kyerɛ sensam ahodo a yɛwɔ eni ye no bi ne yɛfrɛ no somɛ no sensam te sɛ efom wisa sɛ na efom wisa teɛ ɛna the same time nso akakaduro so sɛ ya na ɔteɛ ɛna atiegya nso so ɔte sei so ahu na nsonson a betumi hu paa ne sɛ atiegya de ya na taa ɔkwai mu anase bi obi ne bedua wo de no to nkyɛn a sensam de fifi bia bia nanso sensam na ye de yɛ bɛsɛ sensam sama abase kwa na aya ana yɛfrɛ wɔ no no wɔ kasa foforo mu no ɔmo hwehunu aya afifiri koko ase sɛ ye no na yɛ sensam na emom aya efifi abɛho no ɛna ɔmfrɛ na aya firi sɛ saa aya wei aya bɛ na da ha o nti we apue firi abɛho obi ka sɛ kɔte aya na ɔmfa nya abeduru han a ɛyɛ de wa abɛho no ye na ɔkokote ye no ni ɛwɔ abɛho na we yɛ sensam me kyerɛ mu sɛ sensam sɛ yɛkɛse paa yɛboro ɛde kyimgya ɛna somɛ na da no nso me de ho ɛnkyerɛkyerɛ baa yɛ a na meka sɛ yɛde dwira kuro no onyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ ondwira ɔman na ɔkɔfa somɛ no somɛni ye no nso so efifi a na ayɛ sɛ de abɔ ahyɛ aseɛ nti saa nneɛma na nananom hwɛ yɔm hyehyɛ bɛ ne nyinaa no wo kuro kɛse ma hu agye sɛ ɔba over Fred na so meka sɛ Fred na so a na me kyerɛ afuom ewuram nneɛma wɔ ha kɛkɛ kwa babadua nyinaa wɔ ha agye a mehyia bi a mede ho bɛba ɛyɛ sibire nti montwa me na munim akyi sɛ de medical hyɛ mo bɔ no nkɔmɔ de ɛwɔ hɔ bebree ɛpia o